me mama kwa ba edeba attention TV so. Attention TV we inspire you more. When him send the echoes e won tinta ha ni na de attention TV ye twama no me twama mo e ma ne ye fe. Just send ye ekọ ne eba attention TV ye de ebram. And asem kese esi ebo Nkawkaw krofro. Abrante bia ne din di kopusia chese okoku ni twotwomucho ese na adini na ode sekan ekotwitwa ne se so abrante edwane ene apolice for achi na achi na amochi e wo konongo dwaboso abusuafo moma yentie nye ne maame mo ekafa ewu no na oba bebe waye bibia mo mu so betima se de hu ye da wonye bibi sa ma me hu sa na wanka sa okan te de ne ba ofa mintimi kire e kire se meme anwa ye nyina ye duane adidi awie nti ahamrachi ene metra o ma me se medi kan kwafu mu ene o ye no se obeba nti mo wafu mu a ewo kra na de mo ho network plane ho nti mi ba akwantimfi ene menya network ba ye se kwaku ko ne yire nti de minimum anu no ofa ense mi dimrika me de abeduru hayi man to ko mo ntemo mo ta complain bibi wase no ya obo kwaku subu obi kyerem na nkwara nde o meta akoko no kure nyamie no o meta akoko na enra de na chese bibi nchese ntoko wo ntemo ene mi free afumu aba mi bani chese maintenance kura kwaku di na de se kwaku siam wadi de bese kwaku ada se obe nya 25 na 24 mufuwa wadi ohe washing base masara mi kwafuom mi kuna di kan ko nti aka se me ko nti me hwa na me ba no e di akwara ketewa na o hye sister na chi no e ma me se me nye no na wo ba na me se na adwo e wo adwo awe na so ma wo kwa ne ma me ho na me so kwa ne ma me ho san ne o kan sa nti me de ma twan ya wo ma anse me si ha na me se da bi me kwa kohwe de nti a adwo ama ye na makomafuom ti me bi say sister ye kura e we na bi sa no sister fu atam ne ko anse me ko ya me ko hu nya minimum sister no onu akura ne free na me didi ya ne yiri ya ne papa mpo na ya nkwa ne ne nyina didi enti nsusu bibia se wo mo ntokwa nsusu we dia me ne da na omo kwada dia we dia omo de ne ayo ebusuafo we dia mo kote mo asomo a chese abrante eloke eyi adwoa a eye ni twotwomutwe ese ni dinu no adwoa oloke no ehye dem mbra odi sa ewudi semi na ne maame echiremu no eye abrahosem a eye ya ankasa na yasa atie nsem foforo anasa nsem a attention TV ye yate afa ho se oba ne ebusuafo se amom pesa mo bete se amoba ni ebu anase bibi ato amoba esan se abranta ye fo ne okodwoi kwakui o de imprewanyinsen ene ehye ne ba no a enne oba ne ebusuafo ede na akoma bema ne se wanye media ene kọ na kwatena bema na ebusuafo na kọ na kwatena ho a amwadwini na se akura ate bema fi na mo so ade ye da sore ya mo ka che se adwoa ewu na eye arawosem oba ne busuafo se amompese amobetesa nsem yekura akwan a amobefa so amobehwehwe amoba no amobefa so ebusuafo mi amede trending stories e bro mi din di Fatima Makram